Daniel Ejemi Pra the registered name and I said that's original. Dodona any say of friend Nana Eje Sikapa. Wo fai owo no atwuma na behi and I said behi a ebo atwuma mabeja mansimu. Na awofo awo wo fai na ne papa dinde Nana Kwajo Pepra na omame so de ama nyante chiwa na ena mo se ne papa ekodon kremu ye ka no asanti kremu nti oma no kremodin na do anim se ofre no se amina kremu ya papa na Kwajo pray na ofri asona abusuam na me na nanso ye amanyante chiwa nso ye odutuni na Yakobon show ema mako enso na me ofa na Eje Sikapa se de obi anim no na otoso nan me ofa na Eje Sikapa yi obi a ofiti na disua ase adani school ase ewo Roman Catholic Primary ewo atwuma na behi du ba bi okoto aso ewo yankasa yenchi domi abra wo ahafano mansimu eno achi no oba ne papa krom ye nyinahi ebewie wo hono middle school the bra owo school mu no nyinahi mansi no akansi adwumadie bi na no ofa ko ka nyi samma
sabre nipa otikyerɛ a ɔto nsa frɛ ne yɛ Nana Kwasijima a wɔyɛ Nnahi Manhene. Papa yi sɔre firi n'akonnwa so kyea ma ɔfa yi bɔ n'aba so hyɛ ne din sɛ mo opiafo nna na wayɛ adeɛ tɔkɔ so daakye nyame de wobɛduru baabi. Mo ɔfa yi kɔ sɔre bɔ ne ho mmɔden ɛwɔ adesua mu nti yɛka saa akansie no yɛka obi a wɔdi nkunim paa wɔ mu a ɔbɔ ne ho mmɔden a na yɛ Daniel J.B. Pra a dodoɔ naa sɛ wɔfrɛ no Nana Agye Sikapa. Ɛfiri hɔ no ɔtoa n'adesua so kakra a ɔkɔtoa so ɛwɔ Atabugu Training College a dodoɔ naa sɛ wɔfrɛ no Great Ateku. Ofitii na kyerɛkyerɛ adwumadie ase na n'adekyerɛ adwumadie ase ɛwɔ kuro bi a wɔfrɛ no Kusihyɛ ekuro kumaa bi a ɛhyɛ Nnahi ase. Ɛno akyi no oyi no baa Atwoma Agogo na obɛduru Atwoma Agogo no nam sɛ na ɔyɛ Presbyterian ni mapa nti na ɛhɔ asafo no wɔ fam na menam no wɔfa yi so boaboa dɔm no epagya Presbyterian asafo no ma ne bɛyɛ asafo kɛseɛ ɛma abantimafoɔ na wɔhyɛ bantima sɛ kikase nti bɛbɔɔ n'aba so saa berɛ no ɛma wɔyɛ no catechist amapa ɛma wɔhwɛ asafo no so. Na Agye Sikapa yɛ obi a na ɔbrɛ ne ho ase yie na wɔyɛ nipa nso a ɔka nipa nyinaa bom. Nam sɛ sɛbe ofiri abusua a na ɔne bia nti ofiri aseɛ sɛ ɔkeka nneɛma bi abom a ɛbɛboa n'abrabɔ ne saa nti na yɛ Nana nso yɛ obi a wɔyɛ dunsini wɔ nimduro yie ɛfiri bantoma kɔsi Atwoma mpata mu deɛ sɛ yɛareɛ ka obi saa pɛ Nana sɛbe asopiti na ɔso no sɛ yɛamfana nkɔ Papa Kofi Gyakye anaa Papa Kramo hɔ a na ɛyɛ ayɛ den nti me wɔfa yi tena ne n'ase kakra ne saa nti osua a ɛduruyɛ kakra firi ne Nana ɛna ase nti duru baabi no ɔde adutɔn ɛso kaa n'adwuma ho a saa berɛ ɔkɔ bar stations a na ɔkura duro na ɔdi ho adanseɛ nam sɛ na ɛyɛ aduba nti bebree gye to mu ama ɛno nso ɛboa n'abrabɔ mu. Wɔfa yi obi a na ɔpɛ ɔbɔ ne ho mmɔden nti wadie bi a wɔde bɛhyɛ ne nsa no ɔbɔ ne ho mmɔden sɛ ɔbɛyɛ na wɔde akoma pa na ho ne mu nyinaa na wayɛ ne yie. Ɛno mu no ɔhyehyɛ ɛbɛ akansie bi a na wɔfrɛ no Akobam bɛ akansie. Na saa bɛ akansie na wɔyɛ no wɔ Garden City a wɔ Kumase. Na saa bɛ akansie wɔwɔboa nipa bebree firi asantemantam ma wɔbɛhyia. Na bɛ akansie na yɛfrɛ no semi-final no na meyɛ madoma me kɔgyina me wɔfa yɛ akyi na wɔfa yɛ di nkunim wɔ hɔ ma wɔkɔduru finals. Finals no mekae ɔno ɔbarima bi a na wɔfrɛ no Apiadu Yabɛma a na ɔbɛdare ɔbɛbɔ mu ankasa yie. Apiadu Yabɛma yi ne ma wɔfa yɛ de hyehyɛ so no bɔɔlo na awie ne wɔfa abɛyɛ nkunimdifoɔ. Amen. Deɛ nikyerɛ kɛseɛ kɔ fie nti hɔ no ɛna GCR mpanimfoɔ ɛfiri aseɛ sɛ ɔbɛka wɔn ho abata wɔn ho. Hwehwɛ mu sɛ wɔkyerɛ adeɛ wɔ agogo ne te sɛ agogo ne Kumase deɛ ɛmu ntwe daane wɔfrɛ no ma no bɛbɔ wɔn dwumadie mu nkakra. Ɛno akyi no na obie Roma asafo bi ɛwɔ Abuapa na saa berɛ no na mansi no MP a wɔ hɔ ne yɛfrɛ Nana Yabampo ana obie Roma Catholic ɛma ɔkɔkaa ne nsɛm wɔ hɔ nti no mu no Nana Yabampo to nsa frɛ ne sɛ ɔkɔbie bridge bi ɛwɔ Srɛ So Timpo ɛhɔ na yɛ Nana yɛ asantoa ko yɛ akum yɛ den no wɔkasɛm kyerɛ sɛ yɛ Nana no ɛkɔhu ntaeɛ nti na wayɛ bridge asi dan kamakama bi ama no museum kakra ma no wɔkɔ bie no maame wɔfa yi ɛna ɛkɔkɔkaa mpaninsɛm wɔ hɔ na ɔka mpaninsɛm yie ɛma mpanin dada Jerry John Rollins ankasa nso sɔre gyina twa ne kurusɛ kyia ne nsɛm wɔ n'aba so hɔ no wɔbisa ne sɛ dama yɛmfa na radio bɛn mu na woyɛ wɔ adwuma no so woyɛ tikyɛni ne ɔkyerɛkyerɛni na tɔrɔ bi a patam na mekɔ no wɔ GCR ɛhɔ a
animanu na ɔmfa register na ɔmfa n'adwuma wɔ hɔ ampa no ɔfa baa nam sɛ na wɔnyɛ exposure kakra wɔ hɔ anasɛ yɛ ɔda ne ho ani kakra wɔ hɔ nti anyɛ den ama no koraa na nipa bi te sɛ yɛ papa anasɛ yɛ nua panin ɛyɛ David Akwete ɛne Kwame yɛrɛ fi kakra no na ɔtwa sini ɔpatɛ ɔnyɛ ne baabi kɔ wɔn boa no de ne wura radio adwuma no ɛma ɔbɛyɛ ɔkunini wɔ radio mu afi apem mpem mmienu ne mmiɛnsa mu na agye sika pa ɛbɛdɔn despite adwuma kunini no ayɛ despite media a ɔbɛbɔ ne ho mmɔden yie ɛna ɔkyi no ɔbɛbɔ despite adwuma no ɔkɔ so abɔ ne ho mmɔden ɛkɔsi na watɔ ne mmɔden no nti ɔde dwumadie bebree ɛhyɛ ne nsa a na ɔyɛ dwumadie bi ɔka news ɛduru baabi nso a ɔtumi yɛ program bi te sɛ ogyidie ne sɛn a wɔde bɛ a mɛsomete bɛ ɛne tete nom nyinaa nso ɛba bɛkaa ne dwumadie hɔ ɛyɛhwɛ mu a na ɔfa yi ne obi a wɔdii kan sɛ yɛsi ɛyɛ ɛwɔ radio so a yɛde dɛg ɛbɛka ho anaasɛ yɛbɛtoa nyinaa wɔ mu nti nam so ɛma kunu ne ani tiri bebree bɛpɛ n'asɛm ɛma Ghana ha deɛ sɛ ɔbɛmpɔ bi tɔ na wɔyɛ no yi a na ɔpɔti na agye sika pa na ɛnyɛ yie yɛɔfa yi som despite adwumakuo no mfie maako edu nson ɛduru baabi no n'ahyɛseɛ no na ɔwɔ program bi a ɔfrɛ no mmarima ahyia ɔfiti asɛ no yɛ deɛ ɔde ka a ɛyɛ newscast no ho na ɔfa yi obi a na ɔka gyidie nyinaa bom ne program no mu sɛ ɔto nsa frɛ yɛ nananom musumifoɔ ɔfrɛ akristofoɔ ɔwɔ nyinaa abɛkyerɛ wɔn gyidie ɔyɛ obi nso a na ɔdɔ abusua yie sɛ basɛ biribi si wɔ abusua mu wofrɛ na ntam nara na wɔtu mmirika na wɔba na wɔbɛyɛ na fam deɛ afe so nso a yɛ kurom ɔtumi boaboa soccer festival na dɔm abɛhyia na ɔde bere cup bi ato so ɔyɛ nneɛma bebree de boa ne man na ɔyɛ obi a ɔdɔ nipa ɔhyɛ nipa na ɔsere ɔka nipa bom na ɔyɛ obi a ɔbrɛ ne ho ase na ho braseɛ nti Onyankopɔn maa no so ɛde ne si bia ɛkorɔn nam sɛ na ɔbɛn ne maame nti ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛyɛ adeɛ a ɛda ne maame akoma so ɛyɛ me maame me nana ama nya ntakyiwa nana Amina ne sɛ nti ɔbisa sɛ mɔda saa na wɔfrɛ no ɔsɛ sɛ Kwame ɔsɛ dɛn na menya ma wɔda wakoma so na maame me nana se Kwame sɛ mayɛ ɔkramani gyidi ne yi deɛ adeɛ a mehwehwɛ sɛ nka bɛyɛ ma nso ɔbɛma makɔ mɛka ampaa me ɔfa yi ɛde ɔseɛ ɛyɛ ɔyɔ ɔboa me nana ɛma no kɔ mɛka a ɛnɛ ɔbɛyɛ kurom a dodoɔ naa frɛ me nana agyia sɛdeɛ ɛnim sɛ obi tu kwan kɔ mɛka ba a ɔfrɛ no mo fa yi obi a Nyankopɔn kyɛ no adom akyɛde soronko a ɛma a ɔkɔpie abrɛmpaa ni bi te sɛ Krɔbea Asante Kɔtɔkɔhene Otumfoɔ ɔsɛ tutu ɔtɔ so mmienu mpo ne na da ne to hɔ anaasɛ ɔkɔɔ ne kredi ɔdan bonkum so no ne ɔfa yi ne kɔgyina mu ɛyɛ MC ɛde ɛboa ɛyɛ mu na agye sika pa di dwuma bebree na brabɔ mu na ɔyɛ obi nso ɔntoto n'asɔre anaasɛ ne gyidie nso ase ɔfa bebree na wabɛyɛ ama yɛn ɛka sɛ yɛka adagye bɛbɔ yɛn ɔfa dɔme abra abusua ɔyɛkuduo abusua a ɔfiri dɔme abra ɛwura ntumi mfiw da biara da na behiman deɛ wabɛyɛ ama yɛn wabɛyɛ ama na behiman ɔwura ntumi mfiw da biara da atwomaman wura ntumi mfiw asanteman wura ntumi mfiw Ghana man wura mfiw da biara da ɔfa yɛbɛtumi aka ne sɛ wɔdi kan a dua mu ɔfa Onyankopɔn a ɔde ba sɛ akyɛdeɛ kɛseɛ de bɛkyɛ ɔman Ghana ne abusua no wato nsa frɛ wo a yɛbɛka nyinaa sɛ ɔfa nanti yie ɔfa Awurade mfa wo nkɔ ɔfa Awurade mfa wo nsi Abraham kukum nim sɛ daakye bi no yɛbɛhyia mu ɔfa nana agya sika pa dɛm refa due amane. Amen.
Yankuno Yawafa, Yandofo, Yankuno, Safuba, and Watam, as SMCC. And often, as I said, and run the community, Tribus also, Peace FM, and so I will be with Jumalini and Nancy. The children are invited, they should read what is written. Good morning. The children are writing their tribute in English, but of the greatest of respect and in honor of our father, Nana Eji Sikapa, to honor him. Though he knew everything, he had the skills in speaking English, yet he will only choose to do MC in Chi. And today, as his children, I believe the good thing to do for him is to read his tribute in Chi in honor of him. 21st Monsieur Etwa Kwan Etwa Osu Opani Eneman Yeja Nana Eji Sikapa a ne dia kasa a Amame Hajia Amina Twamodi Mama Daniel Eje Pepra Yekasa Emma enka edi no ho adanse anasa ke ka ho abakasama ibi akabese efi ba kumpuni nyiye nanso emre ana di adwenti eventi wa ejapa ebesa bosumi yi ana ofifie na yense onsa wachi ensa ama ekopum se ibihia ewo ejan kukum ewo didie ewo awrade mu ese wajo afi yarewa obremu eni ade a ema abrabom ye din ejefa edebe na omad be kairo eye ofutu eni obotre ana onyama oma eni bre ana obrese oma ebenya enidie ewo adesiemu neye ade ne do akoma so se oma ebenya enkan ko ewo adesiemu ntebia na woka kire se simple wuti ena zo betwa ama oma etima ko school enya ne bia obeye na ne nyina ko se ebra na usa no nya sa na ofo eye ma wo ifise owentimi amatu aja ekojo pepra etuma me aja mi na kramo ena to aya kakaka ade hwe wo etumu abre ane wum se obi epre eye abofro bi epre se ono pesa ese bontene no kodi pa no another costu etu ye se ede o ma emfasa ebre nu bi na dipet be ye eja do machi o be ye bi ni se o brempa o ti pesa ya daje EPNC if is known se o ontra a se ko shomu eja ne nim se enta o wetimi atenase enya fie akanimu ama debia ade a nato ka chenze yawo daache ni showe masema ebenyi na omo showe anase bia omonto fie anaka ema lemu o se oluman daache wunyini e wo fie ma oma etwa wonhia no matimi adwa bawa bibia so ho edodum pa edo akọ asekuti na anedo akoma so amem de bia itima kuma esesebi ebe hia modin na daachi bi eye ade na do akoma so se opese wo ma etwa wuhia daachi na enje eba mo ene kebe ya ma o na seja amem obonefo ani kotifo no abia kan yesu se nyame ebe kra adamaye eja
adeɛ a ɔma ɛde bɛka wo yie ɛyɛ ahobraseɛ a na ɛwɔ mu ɛno nso ɛboa yɛn ɛma ɔma yɛnam mpo na obi ka wo sɛ ɛmo agya ne nana gye sika pa a ɛnam ahobraseɛ a tɔde tete yɛn nti na yɛka sɛ daabi gye sɛ na yɛmpɛ sɛ amasɛm no sɛ nnipa so asi ma ɛna ɛkwe ɛnam sɛ wompo kora na wokra wɔ din no na de obia na wode wo sie ɛnyɛ sɛ radio so ɛna abɛkasa ɛnyɛ sɛ nipadɔm mu ɛne bi a wɔbɛgya kasa mu akasa ne sɛ wɔbɛ fie a woda dii woda bɔkɔɔ ntɛma saa esu no esi wura to mani mu ɛma esu kɔ yɛ kɔɔyɛ ɛne bɛtɛdue biara no yɛmfa odi a awɔ ho da ɛsɛ yɛgya ne na gye sika pa ɛfiri sɛ saa ahobraseɛ na ɔde ɛyɛ no yɛmpɛ sɛ obi ɛbɛka sɛ nkura dɔ mu tiri yi o ɛna ɔn papa ne bɛ nipa so esi yɛbrɛ ho ase sɛ ɛne obi abɛyɛ korɔ sɛ ɛyɛ obi a ne maame tɔn ntooso video ɛgyina bɛyɛ baako ɛgyina hɔ a yɛka sɛ na gye sika pa ɛmini saa ɔsa no na to wotwa to hɔ ma yɛ ɛnnɛ ɛgya wokɔi ɛde bɛka o ebio wokɔi boa yɛn na saa mpabom ɛne koro yɛn na ɔdɔ no a wɔde di adɔno mu no ɛntena hɔ ma yɛ ɛda so adɔfo no yɛte sɛ ɔmmra na ɔmɛdi mmodanse despite media movie one of our can come on. Praise the Lord. Your friend may be before me, not very good. Some kind of way, some kind. Two ones are myself who will be. I am in the ruler, but I'm trying to get right. The teacher needs to see. Let's say, I mean, some you were just a moment to a teacher in the time. Mama, Mama, in time, when you get a little but what to that one name, Nana Jason Kapata? I'm what to that dear, what to that one name. I'm one to swim and share. And no one said what told the daddy and said, okay. Sakabamo was a moon of cream and the bread, and the man, and Tanya says, Sebio, upon the phone and now for bachelor, the puzzle compensation. Now, so to jar or walk, I got told that the morning I was at the also. And ma, that they are coming and I guess you can back and come and to Osea there or man, papa, a jay. And a chill drum. Na mansan ebo na body say ye nya so abrantie ye nya so mama nana due ye ya wode bi eye dabone ma kwana na ko ebe ne dokun boda Dr. Kami despite Dr. Ernest Oporisapo Father Listen Kami Sipakai Abibi Santana Ajoye Bua Odia Nkai na Kami Mpadu Yina said, Nana Jessica Papa, my feel be I have Mamma, what to that day, and pass what should have the morning. So, no one a papa in him. So, man, one, yet, you better say, or don't know, send Nana Jessica every year, the Juma. When we are lady into a American or Paradiso. The Radia can, and then I am also. A young part as I see a close. No more dear, a yard Dr. Passet, Family Yayo. Now, I have a Peace FM, Hello FM, OK FM, Meet FM, and the UTV, my only piece in my go after door at this year, Yana said. A dark, I shall among young. I shall my depoy in woo if we are the table. Natural Madipo in our home, and my young will be NC at the nation, and Monaboni, and Sinai, also a Tabanasa.
nana yesi papa wabɛyɛ wo deɛ sɛdeɛ ɛka sɛ bɛrima bɛyɛ bi amayɛ ne nyinaa na yɛhyɛ wo bɔ sɛ yɛwerɛ mfi wo da ɛfiri sɛ ɔnwonkoɔ ɛpa ne kukuo bɔ a ogya no tefrɛ a yɛbɛhwɛ ɛde ne ho adanseɛ sɛ ɛyɛ adwuma pa nana bɛyi yi sɛ fam ɛne ne nkuku ne nkaka nyinaa sɛ nana